Census. Yeah, Biggie. Akɔ aba biam. Yeah, Biggie, yeah, agya. Fabu Census, sɛn na sisi a nneɛma si kɔ? Ah, Biggie, yɛbɛda atiefoɔ ase sɛdeɛ yɛde yɛsi aka no, especially Kɔtɔkɔ supporters. Ɛnɛ ɛyi deɛ, Wednesday deɛ, yɛsi Fabu mmerɛ sɛdeɛ mama yɛ akɔnya a da biara okua da biara yɛba ha no. Nti no, Biggie, Fabu Census, sɛdeɛ enim no, ɛyɛ the backbone of Kɔtɔkɔ. Ɛda so wɔ hɔ paa. Amanfoɔ nso ɛregister sɛdeɛ anim no te sɛ yɛ team no yɛakɔ akɔdi wɔ boase, nti no yɛkɔ hɔ ma amanfoɔ a ɔmo wɔ boase, ɔmo kye yɛ mmra ne yɛmɛdi bɛɛ ɛyi koraa 5 days ne ade ade wɔ hɔ na ɔmo fa register, but yɛgu so ara ne ɔmo yɛ nhyehyɛeɛ. So far no deɛ, Sundays biara no, Fabu Census yɛkɔ Ɔboase. Last last Sunday ne yɛwɔ hɔ ama amanfoɔ bebree naa na ɔmpɛ sɛ ɔmo register no, ɔmo gu so register. Biggie, sisi yɛ no, biribi a ɛkɔ so, code no a yɛde register no, ɛno ara na yɛde register. Dada na. Dada no a, nti no, sɛdeɛ enim no, sɛ ɔpɛ sɛ ɔregister bi a, ɛyɛ *920*99#. *920 *99#. Ɔno no yɛ USSD code no. Ɔno deɛ, okuta yɛ am koraa bɛtumi deɛ register. Ɛne ɛwɔ deɛ Android, ɔno no, sɛ ɔkɔ ɛyi, ɔde sɛ ɔkɔ website nti ɔno wobɛ wopɛ sɛ ɔde Android anaasɛ iPhone anaa deɛ website wɔ so biara na wɔn wokɔ a, wobɔ www.fabucensus.com, www.fabucensus.com. Wobɔ a, ɛbɛbie page no, wobɛbusa wo din, wo date of birth, wo Ghana Card anaa wo number, wo Ghana number, sɛ na apɛ sɛ otua ma team no every month. Card ne deɛ, ɛyɛ 30 cedis, nti wobɛka sɛ ebi every month bi a metua 5 cedis a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ 35 cedis. Yɛtee wo ara no, wobɛnya Akɔtɔkɔ number, unique number, obiara ni bi. Ɔne yɛfrɛ no AK00 na wo numbers no ɛtoa so. Ɔno na yɛde bɛyɛ a wobɛtumi ayɛ wo picture nso so na yɛde aprint wo card no. Nti Kɔtɔkɔ supporters esia no deɛ, I think sɛ majority no ara no ayɛ a, wɔn no, wɔn a wɔn ayɛ no soso nyinaa no, bebree naa card naba. Bigi, yɛbɛsrɛ wɔn sɛ cards no, amanfoɔ na wɔn complain with the cards no, ɛma yɛayɛ bebree bebree naa wɔ FM stations no aha koraa na ebi wɔ ha, ebi nso wɔ other stations no a yɛde akɔguɔ. Yɛafrɛfrɛ wɔn mo, nti wonim sɛ yɛafrɛ wo ne yɛ sɛ wo card wɔ ha a, na wakɔ akɔgye, because mo anti ne yɛyɛɛ card ne maa mo. Wɔn nso so a wɔn ayɛ a yɛn mu bi yɛnim wɔn no, yɛfrɛ wɔn mo ne yɛsɛ wo card no ɛwɔ ha na yɛde abɛ yɛde abɛn wɔn. Bigi, nansi yɛ Kwame Yuji ɛyi, frɛ na confirm. Kwame Yuji ɔyɛ ne deɛ, yɛde abrɛ no. Aha, mede ma kyɛ ma kora na ɔde ama no. Nti obiara a wayɛ biribiara no, sɛ Bigi, cards no a na ɛyɛ problem no, sɛ woyɛɛ ya ne yɛ print. Woyɛ yɛ ana dɛm? Yes, nti sɛ cards no sɛ ɛnyɛ problem bi aka sɛ yɛayɛ no nso so, nipa no ba abɛgyeɛ. Nti yɛbɛsrɛ supporters no, wodeɛ sɛ ɔcard aba a, na wakɔ akɔgye. Sɛ wodeɛ wontumi nya, wofrɛ ne a, yɛbɛhu baabi a wo card no akɔ akɔdi. Ɛna bi obi wɔ hɔ nso a ɔbɛka kyerɛ sɛ, ah, yɛate me saa, yɛyɛ beginning ne yɛate me saa, menyanya me card. Bigi, wo ne nipa no bɛkɔ mu ara no, na kyerɛ sɛ wɔamfa ne picture, wɔanyɛ ne picture ho adwuma. Bigi, wɔn sɛ da bia yɛka sɛ yɛntumi mprint cards no a, adeɛ a ɛyɛ blank a wo picture ɛmmɔ hɔ, ayɛ sɛ Ghana Card. Ɛyɛ sɛ yɛdɛ no yɛ a, yɛhu sɛ wo ɛna wo din, wo picture bɔ so. Sɛ wo deɛ a, wɔ sɛ wobɔ so. Ɛyɛ sɛ ɔbɔ so. Nti obi wɔ hɔ a, pilot koraa na ɔstart yɛbɛ wo, wanyɛ ne ɛyi, wamfa ne picture ankɔ. Nti no, wo ne ne check yɛ a, na afei wayɛ ama no. Ɛyi, last Sunday ɔbo ase, meyɛ nipa bebree deɛ, ɔse mayɛ nso menyaa me card. Ɛna me se woyɛ no, woyɛ wo picture, nti wogye ne phone no ɛyɛ a, na kyerɛ sɛ wanyɛ, na kyerɛ sɛ waboa no ama watumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti saa na ɛteɛ. Nti yɛbɛsrɛ supporters no sɛ obiara register. Sɛsi afa Census ama yɛ sika paa, ama yɛ sika paa. Nti no na Kɔtɔkɔyɛ numbers no ɛna ɛdɔɔso, nti no yɛsi yɛnya more numbers ɛkyɛn deɛ ɛwɔ yi. That is ɛyi a yɛ supporters no, so far no, ɔmo boa, ɔmo register, but numbers no, Kɔtɔkɔ deɛ, wɔnsi yɛ so. Yɛ numbers no dɔɔso. Nti yɛ sɛ number no a mebɛbobɔ yi, ɛyɛ sɛ nka aboro saa because yɛtwa mu bɛyɛ 3 Ɛno years. deɛ, seriously speaking, de bia meka numbers a Kɔtɔkɔ kita no, Ekuta no. Ɛsɛ sɛ nka saa mmerɛ yi Fabu census numbers no ɛboro ɛwɔ soro saa. Bebree. Ɛwɔ so bebree, ɛboro At least so nka bebree. nipa bɛyɛ 500,000 ɛkɔ 1 million koraa. Na nka adeɛ a yi paa na nka kyɛ sika ɛyi kɔtɔ hwan sponsor bɛɛ paa ne nti obetumi ama Because yɛ Fabu saa de. census sɛ the lowest and anaasɛ least amount of Ɛyɛ money two a wobɛtumi cedis. atua yɛ two Two cedis. cedis, yes. 2 cedis, let's assume without admitting sɛ Asante Kotoko nya supporters 500,000 a wɔn bɛ register on the Fabu census, With 2 cedis. Ɛyɛ deɛ ebi bɛ tua aboro 2 cedis Oh, ba sɛ yɛn fa ne sɛ bebree no a, 500,000 obi atua 2 cedis a, bosomi Yɛ fa bi Asante multiply. Kotoko wɔ 1 million Ghana cedis. 1 million Ghana cedis. Ayɛ tete sika ne 10 10 billion. Billion. So ahu. Sika Asante Kotoko nya ne sponsorship ɛyi a na Kɔtɔkɔ supporters ani agye no, mo supporters na bɛtumi de ama bɔ obokuo no bosomi biara. Biaa, bosomi biaa. Ti number no deɛ wɔ fam. Number no deɛ ɛwɔ fam, nti no ɛyɛ ne nyinaa yɛ sɛdeɛ yɛreka no, mpanimfoɔ nso so mmoa yɛn, mmoa yɛn because big big meyɛ ana sometimes no supporters no, obi wɔ hɔ a wohu sɛ obi wɔ hɔ a wɔ ne time koraa a ɔde fa phone na register no koraa yɛ problem. Ɛna ɛyi no, the registration process no ankasa no, big sɛ wonim a, yɛ tedious kakra because sɛ wobɛyɛ koraa me atew no na afei wasa download wo picture no, ɛnyɛ obiara na woma no saa yi no a obɛtumi ayɛ on his own ɛyi. So ahu, nti yɛ ana bebree naa nso hia assistant. Ɔho nti no sometimes no yɛ ana supporters no memmerɛ mu ɔmo too much bebree no ara no yɛ ana ɔmo pɛ, ɔmo yɛ willing sɛ yɛkɔhyia stadium sɛ yɛ a, wobɛhu sɛ na wei frɛ wo sɛ bɛyɛ ɛneɛ bɛyɛ ma no, bɛyɛ ma no. Ha nti sometimes yɛ ana mefili ma supporters no, wɔyɛ a ɔmo pɛ assistant. Nti bigi wei nso no ɛyi foreigners, ɔmo ɛmi sɛ foreigners yɛn nuanom a ɔmo wɔ aburokyire no, bigi ɔmo nso ɔmo boa paa. Obi wɔ nansan bebree no a ɛyi ke ɛyi Francis mo ne nipa bebree ɔmo yɛ a na ɔmo ama yɛ ayɛ. Francis bɛn? Ɛyi. Francis K. Opon ana? Yes. Nansan yɛ amɛyɛ ne deɛ ama no. Oh, Wayɛ nice. ne yes, ɔmo wa obi wɔ a wɔtua the whole year, ɔmo nso ɔmo yɛ a bigi diamond ne platinum o. Aye. Nti ɔmo no ɔmo Last time sɛ meka yɛ Dua Cantona ɛma chairman. Chairman, otua ne deɛ ma chairman one year. Yes, ɔmo yɛ a one year na ayɛ, nti ɔno ɔyɛ no one year jasi mu sei, ɔmo ɛyi German ɔno ɔyɛ a one year so ahu. Nti no yɛbɛsrɛ supporters no nso, ɔmo wɔ outside, ɔmo boa paa, nti yɛbɛkɔ so asɛ ɔmo nkɔ so amoa na Fabu census no ntumi enyina ne na so sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛpɛ sɛ egyina no ne boa team no. Nti bigi so far no, statistics kakra a ɛwɔ hɔ ni, yɛ start yɛ yi no, total registration no sese bigi sɛ ɔkɔ dashboard no so a, ɛyɛ 24,142, 24,142. Bigi nneɛma a mekan sɛ wayɛ no, wayɛ obi bi akɔ dashboard no so a egu so. Nti no deɛ mekan, wokɔ dashboard no so a egu so. Ɛna bigi sika a yɛkeka nyinaa nso no, obiara ni hɔ a ɛwɔ nipa sɛ bi a ɛwɔ individual nsɛm, ɛkɔ Kɔtɔkɔ accounts mu straight. Nti obi a yɛayɛ ama no biara, yɛregister no biara no, wotumi sɛ 2 cedis a wobɛhu sɛ yɛyɛ no wɔ wo mobile no, wo mobile ɛti firi wo mobile ɛyi nam a accounts no mu a na ɛkɔ Kɔtɔkɔ accounts mu. Nti no sɛ obi register wɔ a, yɛnyɛ physical cash. Ɛna ɔmo nso so a this month ɛyi no total registration no yɛ 24,142. Ɛna yɛn nyinaa nim sɛ bebree naa register bɛyɛ ntumi nti wɔn mo, but wɔn a every month bi enyi wɔn yɛ 11,863. Ɛna uncompleted no nso yɛ 12,279. Nti ɛna yɛ this month total contribution, sika a aba, bigi sɛ onim sɛ ɛyi no sika no yɛte no monthly, ɛyi end of the month. Ɛyɛ 23rd deɛ, nti ɛyi no ɛnɛ sisi a mi ne wo kasa, sika a ɛwɔ so yɛ 15,120. Nti minim sɛ ɛyi no sika no yɛhyɛ aseɛ te no 26, 27, 20 ɛyi kɔ. So far no, last month sɛ yɛnya 50,000 plus. Aha, nti wei no yɛ yɛsi a no as at ɛyi a mehwɛ ne yɛ 15,000, nti no ɛnkɔ ɛndeɛ nam nim sɛ yɛnya 50,000 plus sɛdeɛ month bi afa ebi sɛ Ayɛ akɔtɔkɔtɔ anya no. Yes, ɛna yɛyɛ yɛn nso total contribution, yɛ start yɛ pilot up to sisi ɛyɛ a mebɛtena ya bibie me dashboard no, ɛyɛ 1,679,818, 1,679,818. Na kyerɛ sɛ big sɛ wohwɛ mu a ɛyɛ Aka kakra bi na kyerɛ sɛ yɛkuta 17 billion ga ɛyi kane sika nim 17 billion almost. Aka kakra bi na yɛnya 17 billion. Yes, nti no saa sika wei no na ɛna ɛda Kɔtɔkɔ accounts mu a yɛdi na yɛnim sɛ ɛni individual, ɛda Kɔtɔkɔ accounts mu. Sɛdeɛ maka no, yɛyɛ process na yɛkɔ Kɔtɔkɔ accounts mu straight. Nti sɛ big yɛwɔ 17 billion a, na sɛ nipa kakra yi koraa na etua a, hwɛ sika a yɛde ma yɛn. Nti yɛbɛsrɛ sɛ supporters, yɛbɛsrɛ mo, momfa mo ho nhyɛ mu. Na sɛsi a ne team no, at least yɛ starting league yi koraa deɛ, si big sɛ yɛka wɔn a yɛnhyɛ yɛ down no league si yɛnhyɛ yɛ, ɛna yɛwɔ one outstanding ayi, ɛna yɛwɔ 14 points. Wɔn a wɔn di anim koraa nso asɛ wɔn wɔ 15 points. Nti sɛ big yɛkɔ ɛyɛ Accra ne yɛn City foɔ no ɛkɔ bɔ na sɛ yɛtumi win a, big si yɛkɔ ɔde sɛ 17 points. Ah, sɛ before abɛkɔ akɔbɔ no, wokɔbɔ Basake Holy Stars. Na mɛyɛ adom a Sunday. Sunday, nti yɛne Basake Holy Stars ne yɛtumi kɔ ɛkɔyɛ koraa na yɛkɔ yɛ anim. Nti ne sisi ano mɛfa n sɛ yɛni excuse biara sɛ yɛntumi register ɛma team no, because sisi team no ɛwin sisi a no this year, wontumi nka sɛ mekɔ stadium a menya player biara ɛntɔ no. Dabi. Ɛnhwɛ no. Ɛnkɔhwɛ no. Yes, sisi a no player biara wɔ hɔ a ɛyɛ dɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ yi, obiara, Albert wɔ hɔ, Patrick wɔ hɔ, hwan Emmanuel. Asare mu nyinaa wɔ hɔ, Emmanuel Ntwi, obiara ɛbɔ no kama. Nti supporters, this is the time a yɛsɛ yɛn nyinaa de yɛn ho hyɛ Fabu Census mu. Wei ne deɛ ɛbɛma yɛ sika a ɛbɛtumi aboa ama yɛtumi apush management no na yɛtumi ama atua players no ka yie, because ɛɛ bigi yɛsi yɛdeɛ Kɔtɔkɔ supporters deɛ, yɛpɛ sɛ team no da biara ɛwie ne, ɛna bigi da biara wowie no sɛ bonus nso ɛɛ wotua kɛseɛ da biara wotua, wowie no na wotua bonus. Nti yɛ saa no na sɛ yɛ 500 away 1,000. Yes. Eh, away 700. Away 700. Yes. Nti bigi yɛawie no ne nyinaa ne yɛtua. Nti sɛ yɛampush management a mo ɔmo nso so anyɛ dɛ yɛn support wɔn na yɛntumi a ammoa ama ɔmo antuatua winning bonus ne adeade no a, bigi sɛ ɛyi no ɔmo nsa ɛbɛgye no, nipa baako da bia oyi sika a ne nsa bɛgyene. Sɛ nti na mpanimfoɔ sɛ baakofoɔ nsa nso Nyame ani ɛnso kata. Nyame ani kata. Nti yɛbɛsrɛ supporters no, yɛbɛsrɛ Fabu Census no, yɛn nyinaa yɛnyɛ dɛ yɛ register na yɛntumi nyɛ dɛ yɛntumi mpush team no ɛma no nkɔ n'anim. Sɛdeɛ bigi yɛnim sɛsi a no, sɛ obi wɔ hɔ no wɔ problem a, sɛdeɛ yɛnim no process no deɛ, sɛdeɛ mehyɛ aseɛ no, ɛyɛ ɛnyɛ easy saa sɛ ha ɛyɛ ɛyi kakra. Nti obi wɔ hɔ a ɔduru baabi a na ebi a wapem. Nti saa nkurɔfoɔ no wopem a, anaasɛ wonya challenges bi a, obi wɔ genuinely a wofrɛ ni a, yɛbɛboa wo. Bigi maame, fa me number no nto dwa. Wofrɛ me a, 0242 0242 12 12 00 00 55. 55. 0242 0242 12 12 00 00 55. 55. Yes, nti bigi wofrɛ Alex, wofrɛ me a, sɛ wowɔ ɛyi outside o, wowɔ ɛyi o, Ghana ha o, wofrɛ na sɛ in case wowɔ problem bi a wɔ Fabu Census hɔ a, ɛne yɛ team no yɛbɛboa wo ama wo nso woanya Akɔtɔkɔ number. Nti no yɛbɛsrɛ supporters no sɛ code no ara na yɛda so ɛyi so sɛ ɛyɛ *920*99# anaasɛ www.fabucensus.com. Bigi obi wɔ hɔ a, baabi a yɛ ana challenge bi wɔ hɔ a, ɛyɛ date of birth no. Sɛ date of birth no sɛ wɔbɔ na sɛ wotete ntɛm a, bigi wode ɛyi no ɛbɛsa de waba back. Nti saa no yɛbɔbɔ mu. Nti woyɛ 1 January bi a 2017 a, wobɛbɔ 01, wode mɛfa no sɛ first no, 1 January, na ebi a wowɔ ada no ɛwɔ no yɛ first, that's the day no ɛyɛ first. Na ebi a wo month no yɛ July a, nti wobɛbɔ first no 01, na July no wabɔ 07, na ebi a sɛ 1995 a, na wabɔ 1995 no atoa so. Ɛnte ntɛm fa bom. Yes, nti supporters, sɛ wowɔ problem bi a, sɛdeɛ masi aka no, wode frɛ me 0242 12 0055. Baabi a ɛwɔ biara no, yɛbɛboa wo ama wo nso so woaregister. Seesei Fabu Census no, ɔno na ɛyɛ backbone to Kɔtɔkɔ success no. Yɛwe ne nyinaa no, ɛyɛ sɛ ohu sɛ biribi na ɛtae biribi akyi. Sɛ yɛamoa management no a, na yɛn nso so yɛanyi saa sika wei a, ɛso so ɛbɛyɛ dɛ ɛtɔ da bi a management no ɔmo nsa ɛbɛgo. ɛbɛ ɛbɛkɔ fam na yɛn nso wɔn nsa kɔ fam a, na wɔn aba abɛyi so yɛ sika no a yɛnya no, na wɔn nso de support team no. Nti yɛbɛsrɛ. Mate Alex, meda ase. Ɛne wo so deɛ ma menyi mɛ amanfoɔ a wɔde wɔn questions ɛbaeɛ concerning Fabu census. Yes, Biggie, me nua bi kaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu ne Kɔtɔkɔ number no. Biggie, ɛyɛ code no a, *920*99#. Deɛ yɛde register no, ɔno ara na yɛsan de hu, *920*99#. Enti Biggie, wobɛ, sɛ ɔbɔ code no na ne Kɔtɔkɔ number no annyi amma a, na kyerɛ sɛ ebia ɔntuaa ne registration fee no, 30 cedis, anaasɛ yɛnya ne nte no. Ahaa, nti ɔno no. Ɛna baako nso so busaa Ɛno yɛ sɛ. Papa Asante message. Na deɛ obisaa Ransford Kwaku Arnold, ɔse ne number na ɔde ne Fabu census number Ɛtoo so ɛtoo na ɔse hɔ. ne card. Ɛna ɔse 2 years Ne nie ne nso ne nsa nkaa ne Ahaa, card. Biggie, wɔn sɛ me ne wo yɛ kasa, mekaa sɛ even yɛkɔɔ Ɔboase, obi sɛ. Cards na ebi koraa wɔ fie ha. Biggie, ɔno mpo wo deɛ yɛnyɛ ne sɛ genuine ebi koraa wa. Cards more than 30. Yes, obi Ɔmo a ɔmo abɛgye ɔmo deɛ nnuru five. Ɔmo, I think sɛ ɔmo yɛ four ɛna abɛgye ɔmo card. Ha, Biggie, apart from that no, ebi koraa na ano monitor no, ohun sɛ obi a ɔyɛ social media, ebi ano monitor ohun ne deɛ. Biggie, wɔn sɛ meyɛ no, mekaa sɛ yɛkɔɔ Ɔboase Sunday wei yɛ yi, obi si yɛyɛ pilot no, ɔhyɛ aseɛ. Megye ne phone no hwɛeɛ no saa, Biggie, wɔnyɛ ne picture. One of the yi no, obi bɛ start paa, ebi a wɔnyɛ ɛnsɛm adi kan ka sɛ yɛntumi mprint card no a ɛyɛ blank a o picture ɛmɔ so. Nti mɛsrɛ nipa no sɛ ɔnkɔ www.fabucensus.com so wahu. Ɔkɔ hɔ a, na wɔnyɛ wɔmmra ɛyɛ already registered. Ɔbɔ hɔ a ɔbɛ ɔmɔ ne phone number ne nhyɛ mu, ɔbɛbusa ne Kɔtɔkɔ number, ɔmɔ nhyɛ mu sɛ wɔ register, sɛ ne card wɔ hɔ a, anaa wɔ register ne card, ɛyɛ ne picture no wɔ hɔ a, ebe ɛbɛma n'ahu sɛ ni hɔ a ɛna kyerɛ sɛ yɛsi yɛyɛ picture no, wɔyɛ picture no. Nyɛ saa, Biggie, wɔn a wɔn ayɛ a o picture ani so wɔanyɛ o picture biara no, ɛmma yɛntumi mprint ma wo. Ɛna me nua asɛnnua deɛ no deɛ, me se ɔmfrɛ me 0242120055, 0242120055. Ɔmfrɛ me na yɛhu baabi a yɛbɛhyia na wagye ne kaa. Mate. Nti Lawrence, wo nso wo deɛ na ɛyɛ Alex ɛde twa toɔ no, chairman.